this time we just quite long time. Come out long time. A brother do a rather that's what tiasi. Now crowd that's what tiasi. Se a dane se boom pa. Near rather so obey no. Quotation chat one year. Now the Benya the ordinary chimney that's so. Now on ferret that some may pass sorry. Now be cranny passer. Nipa musa dia wo so fafa na de da bia na sorry on fere so be kra nipa na da bia na mo bia wutu awurade bia betimi aka kire nipa no na o wadi da so bi na anim nie te bia wakom ba bia oje e be firaba e ho nkomo na me ni wudi me se mi hunu nia me nyempo e ho muaye na me de ma wonne no se wonim nia de asi wo be ya tumnika ko nyankopon ni ko ka kire nse awurade second half ye ho ade first half no mabo ami ashemi second half betika next half we ni go no enso so brewo ahade e wadwuma me se ho ye ho adwuma wo se de ato wo no dwane beto ame na wo ba me hu na me nhwe ma de ne nsan en repeat ni hu biem and na only me by adwun say niam bi ato abrabom no that's all. So what in some aye kan ya say dia me ma 100% assurance say wadwane ato awurade ade bi aye wo pan ama wadi ya obi ani wa obehunu the second time obiem asa dia aka na ye wo dia hate me say aye dan ti se wusuro nim say me de eye ni na dia ato mi ni a me so me ka kire wo say efiri ni across ade no woni no to nkwanta mu apai wo hunu bi awurade awie no kura ya erenka wo hwe bibia ni we betimi amasa ade na ba second time biemu da fi se ho akwan nyina watuatua jetum na enya ho ma me se yadan jetum sama me ka tire ya munnim se maame no a odi gidie koso Yesu atare munya ayaresa no odi ko bie kwai ma nkrofo sa won kai babu ni ya kwakai Yesu ko kuro bi so no omse papa no ba mo obi anko ha na adwene na atare wo sha atare nko ade a yewie nti o wo ho a Yesu wo ho a na obi nam nchen ya na okure mutwe no osen ukso mu ana ho nso ma me na tugidie bombo edi ato nkrofo tim afedie Yesu namwa na atare ane ne nkrofo ekoso wo so ye nso anu wanya ayaresa na secret bi sheho onipa bia wo sere wo wusu bia no ebehende ogan na hye wo no ye sha asofo a obi ane na tare a wo hye okọ nanim no mofra na eguni ko mu no yesesa no osofo ketwa de yenko okodu display minister o de yenko chairman de yenko ne ko moderator ebia ne design aye de gu emu ene se de na tare no na me ka wasem ne onipa biara tumi ewo ni mu bia ne ntare mu na eka yare bia wo no ho anatare mu ne ho ti bayifo betimi de ne ntema ma wa mo adane bayifo complete say as appetite bi as appetite si ni nkrofo nipa bi sha mpaboa na akohye bi ade na asie muni yare bi efra ne nesen mu adane kuromfo kurase honhom na firi mu yare bi wo ho eto wo nam ya na ti se kase na awowo udi nyatia na wo ubetwa ho atwa watutwa wo ho abesa bosome na san afifiri biem ebinum de afifiri wo mo nsa ho ne wo mo nsam so obi wo bi no hye mpaboa na ado na akohyem bia sa yare no ebenya bi ko bible mo se enwosra ya eba no etise Aaron enwu a ye de egu na pampam na esania abegu ne hefa Igbo Joseph na ba nye na tare mu na tare ano now so ha ta ne ma baby e wo last e ye hinifa nsuo ni nyina esane a na ba begu ano powers ni nyina wo atare no ano ti Yesu musire ni nyina wo nsense no a ehye no na no nti utimi so mu a power ni nyina na wonsa aka no
Ti maame no koso Yesu atare na no apa wani nyina wo no. Die ne siye. Yesu ni ani a yede hye nkomu biem. Wono a okasa na odwene bibi otimi hunu no. Afi de wo se obi aka me. Peter se papa na se nipa ndoso bi hu beka wo se da bi. Ahode e wo mi mu na edan eko. Nipa na anso Yesu mu oso de eban. Nti na power se no wo fa. Thank you. Elijah ekosoro no. Power se no a ode ma Elijah no. Na wadi ebe. Okọ Bible mu a animu onyam ni nhira bi awurade be ma ofiri wagya fie no. Ye wo batakari bi wo wagya fie a awurade fa de hyew. Nti ga na ye de hyehye asofo no. Enye kwa. Na ukọ wiase a ba bia omusu nya wo mo power ni firi eye ohene no a odi akonwa na konwa a wotena aso no. Sa okotena akonwa ne so anu wanya sa ohene no nso e power ne adi ni din ama wo. Eye mo ma mfa mu nsiru ansa. Nipa hunu se Kristo atare ano sa yare no. Kura Yesu si mu mufu obi ankopani nsam mpaebo ne hwe na atare ano obi ahoto no. Eno nene me ka kire wo se biribi to na adwane to awurade a sa problem no nhia ne sen embere no. Woji asem etumu a wodi babo obra wo nkwa na nyina biribi to wo ba wonua bi no yede so ofa tu akoma to yem sa de wahunu no ba de sha na hyase na wieye wonhia bie mu da efia ha mpo wakwa di sankunim na sa de wewe nsifia ha bie Yesu so de ne kra ato ho ma yen tinia ma sasa to yen no ato no ni kwa sasa repeat beto ye biem enso yen hwe de ekoso ne niama wode ne kra beto ho ma yen nyina esan sesa nipa kom efise ni ye tiri mu da se ogie bi wo ho ma yen eni kwa sa ho hihia sore ti wantimi anko school a oba etimi be kote kama ho na brochire no wantimi anko a obetimi ko ema obefa ho ekotena ho na se ko ba sa de wantimi anya oba so wantimi anya de a ene ona na de beto aso tere no behu ade ati sana busua no sey ana eseye de di ka sey a there is second chance enti yenhwa asem de bia wura Yesu ba obeka aditwa ato John 10:10 Yesu asem ni mekasa awa nenso yese mekasa kirewo na obeti asem na abagie die ne nsankire ne ebedu ati yesense me no obebo mpa ya onte ase na wunni mu gidie kire ne se asem a mu atie nti John 15:3 mu hu anya afi me no kasai ni ane hu ato no asidado mpa ye ndie yebebie ya no ne akonfirm kwa na ade na ba reality wose akoma na ode gidie na anu apa mu akakọ enkwaje mti ubeti biribi na ado akomaje ye ma wo kwan ya ubie wa ne se wo kasa na ade na hyase ese edi wachiri timikasa ye tenten na sekire no no John 10:10 se ya de yeho baba mikasa obi akabie burofo no anka hapra de anka ye mie bible ka ye mie bible mki anka ni straight wose owifuo wo ma oba pe wanya yi ni ti wo ufi ya anya ho na ye ne fe ene wo behwe ho akoro woba de edi kan wo be dan wo hwese wo be ye dan wo be pe bibia wia se wo anya bibia anwia de na wo be ye na wantimi ankumu nso a no wase ya de ne niama miensa we obonefo esi ufi a okosoro ba fe mu ba akon beje sam robert ba fie na anya sika mu wo modi a wo ye safe no wa be wia woko no oba no anya hwe aswa nku a obese niama ofie wansana wako titi sa na obonefo ne tie wadi kaya ko wura nkrofo bi abrabom ye omani ne omo so akọwie bibia firi obi ho akọse obi ade akokum obi ade tie de Yesu kan ye wose na me nso ya na to aso me nso ma me ba ese de wakum na aso wawia no ase me ba ma wasan enya na wanya no praise the Lord walusu bibi ana walusu bibi obi anfa arenko yo anka so ompa wiye na de wo no pese ogifiru nsemu a onimpa a osen ko gya ba akono ama wo nke bi meka ho bi sinke bi nyeden moti kasa na se neso afa kwade ne afe na obehunu ne ani kwa senka ese Yesu so obesa ade na ba ne ba ubenya enya de buruka na de no ama de na se enya enkwa inti second time no eyo ade
second time no ba eno na de anisuade hunu na nkasa nti wo wemfo nsam ade ne sɛ ye ne second one no wa wo ye eno na ye perfect sani opese se na mepe mabrabo no o hawa di ka betwa fa so sɛ nku na da so te ase na adwane to papa no a wo hwɛ sɛ niema no obesa mu anya biem na unya enye te sɛ kane de no ubenya ama no abruso ama enkwasan abem me tu Kristo ni bia afo sɛ so ti ye na biribi sɛ de wo ya anya ye na sɛ unwu ya susuma nipa hu wawre ho dwane to awurade nia efiri wonsa bia ebesan aba nia o ma wi bia wonsa besan aka wade ade biara woto wani a ena enya wo de abiem timi so ka ba de san ke nipa ka we mu nyina nka ma yakoye anim onsa da so wo ekuta saade no ya ebro kane de no empu ne wi asefo nim de bi se usura ware jaye unya ware pa tese ye ja o na si asan na we ja mi ameden so wo ja wagu animu ase obeja o amu akonyi obi odo kwotena manhyin mu no asa toka papa bi ama ho na bonse ye akwa yi ja me minim sasa nse mami wi ase ya no se papa bi yeden wonyankopon se woni suo no meba be pepa na mama wo wi afi wanim gu ase na wasetina foforo na odu be kwase ebe ya wo se wo so daye enti me pa mi nie abusia se second chance bi wo ho ate na no de eba nipa bi ho bayira wankasa ka wo mu nimu a ba kakra na wo no wo mani bi ko mu nya na tena enu musa na wo antimi anku na ada so ne nam ho de a ene ye beto opono e wo mo enim first na osika ntimi nya party ene de obeya mateka wi abama mamanfo awie bia kofie ahye wurade ani monyam July ya wura mu ye second chance ni ye dwane ato awurade abuso obia enhwe ade foforo animu kwan masem anu no minim ne ameye mpo ni asese oya ne so dwane to awurade na ka kire nse awurade restart ade no foforo first half ya hyeme second half ye ni extra injury time ne extra time no fire wade na je fans tie ukwana enu bi sumbu faso aka chense mi nua dawurade ase na fekura na eniama foforo ne papa na nkasa ebeba so hwenka wo ware last 4 years ya anka wo benu ho wedding gown wo hwedi na ope baabi yi afa atwam litesi bi abaso no ho wunya ya anka abaye foforo nso ukunu nye ho na na adwene ne nam ko boss obetali di onimu eni di nya de seye ade a chesa ne ne ma eba bia efesene ne atwam first nkwara ani wo mo no 10 years na yansa na nyansa betene ni tirim enne akwara 3 years kuta mobile phone no operate a wo mepodi kanokura wo no ba hwan pa ni nim phone kanokura ma bonsa manim wo ba no ya wo na ade no ko school no ya wo P1 no wo ahwenim di okuta ne na no wo form 4 first net sa first nku akwara ato wa na wotwe ansa na nani abie watimi ati nani ahunu nipa oba nani potwepotwe nani achi aho se de yabo no enna wo no to won na ohwe nkrofo anim wo ba nanim to wo mo ma ba na nsen so wo mo fefefe no me wo hu wo mo na kane no wo ba na ne ho nya fa ni tia kwere mumu enna na tikwa ne ho hu kura ne ho fefefe na tikwa nkura ma ni shape ni ti no obi kura pese ne battery bimbam enne mo de na de aba no he said eno kura na de ade pa bi so kane no wani abre na wu mia na tikwa wu mia wo ma mi ye mia kwa abeka se yekunu e de sapoisi how we see left here ni ye mia ye pese tire ne ya run who nim o ra no ne said ye kura enne de tikwa tenten mo ma no kura na manfo epe bi se niema bibi ansa ye de ba na ni latest papa na fe na eba bibi ansa what the ayira no who was second chance sorry otumi adini na ye
Awurade otumi ade nyina ye. Mawurade utumi ade nyina ye. Eni Awurade nkasa direct. Udia utumi ade nyina ye. Jesus say mejo Nyankopɔn. Ona obo osoro ni asasi. Mesewo utumi ade. Mesi Mawurade Nyankopɔn we. Ona obo osoro ni asasi. Media mesi utumi ade. Nyina ye anope utumi adi nyina ye. Jesus say utumi adi nyina ye. Mesi utumi mabrabo yimu odia utumi adi nyina yo. Mawurade Nyankopɔn we. Ona obo osoro ni asasi. Utumi adi. And your fasidam Nyankopɔn wa spare our life. And kwano a yɛde tena se no ade ade nyinaa foforo. No asa restore back no. Wasi oknama ya wɔte ase wo mfaso si ni jate a wawu. Anopai wo mfaso si obiara oso abegidi. Wo chance a wo de betwa sa edi no mama wo de abɛhye ho. The Awurade ase wɔ nkwa a wɔde ama wo hunu 1st July. Dana se wɔ ho firi se ade papa bi wom. Fi se nhyira papa bi wom. Wo juwa anka wasɛ yade. Ka wahwera de. Ka de pa bi esa wo ho. Awurade nkwa ɔde ama wo so mbosi ni bibia. Fasedama no. Se Awurade me de wase se ma hunu bosomi foforo. Na bosomi foforo nso de ade foforo na aba. Efi se da biara ne de wa Awurade wo ye. Na bibia wone bra wa hyama no wo soro ase. Enti anopai meda wo no kredi esu ase. Awurade meda wo adoye so ase e wo ade foforo a wo ye ma e wo me nkwan mu. Awurade meda wo ase anopai e wo enhyira foforo a wo ma me e wo me nkwan mu. Awurade meda wo ase wo anidaso foforo a wo ma me e wo me nkwan ya me de awura July mu yi. Abusia wo mpa ye ni o. Hunu se biribi wo ho Awurade be ya ma na wadwane atoa no yi. Anopai wadwane atoa no yi. Anopai wabani na ase. Anopai wabani nyina ase. Awurade bi ti ase. Odimafo bi ti ase. Ya owansesan ya de ma wabrabo. Wo wonhyira bi di hyira wabrabo. Wo wonipa bi di ma wabrabo. Wo wanimonyam bi di hyawo. Danase mese ma wogidie nyina so se. Biribia ara wone bra ya hye. Eya dan ya de Awurade de ba bia ye papa. Na Awurade ahye bibi July. Nti on the 1st July mensa ka biribi e wo Awurade mu. Ti asedan ka Awurade mi Nyankopɔn. Ya wa manya ebre we se mu nso July mu nso enhyira bi. Awurade wa manya July mu nso enhyira bi. Ni awa shama asase asetenan wa mensa ka me nso medie bi. E wo Yesu Kristo din mu. Asedan ka udin wadoye ni nti. Amen. Deuteronomy 28:12. Onyankopɔn se, "Meto wasa asisi nsuo ni brim." Obeden. Udu ya dia na sese gusuo. Nsuo angusuo ahyefa ma na pro asai. Enti bosumi we se nso ye fere na fefe. Bayire bia hyase ebo. Mankani bia hyase ebo kotreko. No baya yedua ye bia afei na ni nyina hyase ese. Ebe ni fruit no eba. Bosumi nkwa wieye na baye foforo hyase ese eba. Nsuo na gu fefe no to kakra na ate na wi abo kakra na ate no. Eno na ema dua bibi a wudua ye bia hyase ese eso na ba. The top March, April, May no ema anu fifiriye. June dia no manu gu nsirene. July die ebe ma de no. What na kura ase da de American winim. O do wafu ase menken no, uso mutu ya ye fra ne treko, kotreko. Ni nyina eba fresh. Utu na ono ane de. Bibi eba fresh ensuo bi gugu. Sa nsuo we se tekope. Ade bia afe na esuo bia no entimi mmokese. Na ka ayen kete. Onyame so obeto wasa asisi nsuo ni birim. Nti July ensuo sese togu so. Ema wo vision no
epie babonten wani suade hunu no timi bamu no ye ka kire urade se urade tonsuo bi gu me so July yi ni bremu mani suade hunu biara afifire urade esese so naba tonsuo yi gu me so sa physical ensu a etoyi tobi gu me die so honhom fam na emfifidie wa hya me bo enhya se se odi bo hye ne so ye funu amepe eniema nhya se se ahya se eba Awurade awari amehwe animu kwa binhya se enhia ye se biribi nhya se enyini tintia me se de amehwe no asase pray but Awurade mpa ye no pa ma me se onyankopon se Awurade tonsuo bi gu me so e wo bere ti se mu tonsuo gu me da ye so so Awurade to me so nsuo ni brem ebere we ye nsutobra e ma no ba ye afifire bia ahyase ye so aba na ebo akese Awurade yawura bosumi mu anidaso ne gidi ana me wo 2017 mu no Awurade ensu a etoyi enhyase enso aba asase amakoje me nhyase ntumi nkotu akanyi me nhyase enhye eda yase Awurade nyinse enhyase mra akwantu opro nhyase muye enso hwa twire nkunim die nhyase Awurade ma ensu a ema no baye ebo no ebi ngume so sadia waka ne Deuteronomy 28:12 no 10 to 12 no Awurade to me sunsuo busia uhia nsuo bi esese gu so honhom fam ensuo bi esese gu maso honhom nsuo bi esese gu no ba ye wunwuma so egu ni padua so ama nhira ne ade foforo bi ba wabrabom se waso agye nyankopon na no pai na Awurade be ya mana broso obe ya mana ye fe e wo Yesu Kristo din mu ba onyankopon pa ye se de na do ye tie ba Awurade mpa ye se de no kridie tie e wo Yesu Kristo din mu ba udimafo no mpa ye se Awurade to me so nsuo bi to wo honhom fam enti Awurade se me bɔ me wi amani pabonefo ni papa na ma to me nsuo nso amani pabonefo ni papa ti Awurade sa ensuo no a wo bɔ ma ni pabonefo ni papa awia no abɔ ma ni pabonefo ni papa no Awurade bobi ma me tobi ma me na me ni suade hunu emfifiri me ni suade hunu emrem me nhyase nso aba ni esese 2017 mi hunu no Awurade mi hunu ni esese esie no ensi ewe Yesu Kristo din mu sane wado yetie eda wase wa wutie mpaibo adom nti amen so obi ye biribi na oya na hu safi wagina ho ade wose mabere ti onyankopon so se wo ba manimu a na mama wa hoden foforo ya wo ba nanti a o mreda enti se from January bepim June nyama e course wa ma wugidi asafe wa bre why confuser ye renew ye honne se Awurade gidi ya me de se January ase figbo minim se be yi sa bepim June no se nyama bi akoso ama me honhom obi abomode adumija nyama bi asisi ama mapaba anope medwane atoa ho mama ahoden foforo me san start biem sa dia me sha ase January no emfa ko wie December o Yesu di mu pray ahoden foforo Awurade Yesu Kristo amfa ma Awurade ma wa ahoden foforo fi so wa ba ne na ase Awurade renew new strength new powers more grace Awurade nyankopon add to your life oh Yesu Kristo din mu akukoduro ni gidie honhom on restore will be back Awurade restore faith and boldness se metimi atoa so mewie afi de mewie mehu afi nyina sire Awurade ahoɔden a wodi twa January bepim June no won fa sa ahoɔden no manfa nkowie December ewo Yesu Kristo din mu Awurade ma protection a wode ma wo from January no abepim June no Awurade ma July ya second half of the year no won san fa sa power no ma won restore sa power no ahoɔden a wode share January ase a wanyu nkwa free unsam no anopa Awurade nyankopon ma me ne me yire ne me ma ahoɔden foforo ne ade ba tena ase ahunu December ewo Yesu Kristo din mu second half yi mu Awurade mama ahoɔden foforo honhom fam ne honam fam ahoɔden honhom fam ne honam fam anigia
honfam ne honam fam enkunimdie honfam ne honam fam gidie urade fa wura wo mamwe na wo mantumi nto abrabɔ no so urade fa wura wo mamwe na yentimi nkwa yanim urade fa wura wo mamwe nia wo ya ne January to June no first half no urade ma ya ahoɔden foforo extra strength extra power extra grace extra life extra blessings urade fa begu maso na yentumi wie sɛdeɛ wadɔ yɛte ya ahoɔden asa ya bibia aba fam ya dwane atoa wɔ Nazareth ni Yesu Kristo din mu na magina bompa ya no pɛi sɛ urade ahoɔden foforo a ya de tena wiase mu ahoɔden foforo a ya didi nkunim wɔ yare so. Pray for that. Ahoɔden foforo a didi nkunim wɔ yare so ahoɔden foforo a didi nkunim wɔ abasamubuo so ahoɔden foforo a didi nkunim ɛwɔ awerɛhoɔ so awurade mfa ma wa no pɛi awurade mfa ma wa no pɛi awurade ma wa ahoɔden a deɛ besie biara emugu wɔ awerɛhoɔ ntimi mfa wo nto fam ɛka ntimi mfa wo nto fam yare ntimi mfa wo nto fam ahoɔden foforo ɛna awurade mfa ma wo kra wo nipadua ne honhom wo ne wo ma wo ne wabusua wɔyɛ na awurade Yesu Kristo din mu ahoɔden foforo ahoɔden foforo ahoɔden foforo awurade ahoɔden a yɛde bedi ɔbɔnefoɔ ne so yɛde bedi wiase so yɛde bedi nneɛma nyina so na yɛmpa aba na yɛntena ase na yɛnyina ya yɛbɛnante na yɛmmerɛ yɛbɛtu mirika na yɛmpa aba yɛbɛwie December 31st ɛbɛto yɛ asomdwem ne yɛsa bɛkɔ start 2018 awurade yɛ Nyankopɔn ma wo ma ahoɔden foforo anɔpɛ yi ɛwɔ Yesu Kristo din mu sɛnea wadɔ yɛ teɛ yɛda wase teɛ wɔsɛ ahohiahia nsɔre mpire no ti from January to June nneɛma a ɛdi w'akyi tete wɔ no ya ende enura wate me say ende brebe yi enura second half yi esese bibia asesa hwe saa na nipa ye program o afe no ye chem yenu ni aye second half yi esa ba ye foforo saa na tie wo honhom fam ti na urade se ebre bia ne nea wa hya ye den ama no ti yenye program throughout the year ye half to once ebinum kura chem quarter na we ya anko yi ani ehun next one no ba bia de befa second half we niema biara edi ya chi a ama 2017 ye ani anye no awurade se ensori empire no second half wa kan aka biara a experience ya amwa ye no ye nhunu biem other 6 months biem ugidi ana bompa ye di meche awurade meda wase ewo wasem ho wasem ye no kware na no pe magi atum na megidi se ahohiehia ensori mpire no tiniema ye me eti manigi so ama megidi ba afem ama mani anye wasetene mu no awurade July ya yewura mu afi fe to so mienu yi mu megina wasem so se medwane atoa wei ma ensu a ayiri ensimi ne saa wo ne ntam kwan na change saa honhom no ne edi machi no awurade pam no onkoto sum sania wa kyerɛ no awurade meda wasese ahohiehia mafamu no ensori biem ɛwɔ awurade Yesu Kristo dim afema wone so na da awurade ase wo ho na ka niema wo fa mu sɛ wo kai ne wo fa mu a sɛ yarea na wo fa mu ada awurade ase sɛ July yi die anya nuro no mu biem ɛyɛ ahoɔden foforo July ya wawura mu die afa ɛka na ba wo bɛhyɛ ase atua biribia edi ka asie bia me strategy na aba no afa wo benya nyinse biem ama na gina ne wo disappoint wo first half no second half we there is you attend wo mom na bibia bebam sese e wo Yesu Kristo di mu ne esi ye bia rensi bi ye Nyankopon eka ye boye boni bia ye koto mu ne ma bia ye ya enye e wo January mu no ye da wasese wo soreja ye da wasese ye Nyankopon ye da wasese ye abankese ye da wasese ye agifue second half we there awurade enkoto saa boni no mu bi yenkoto saa nimguase no bibiem yenkoto saa eka no mu biem yenkoto saa nyanyade no mu biem wadi nkunimu amaye ewe Nazareth ni Yesu Kristo din mu ye Nyankopon wadi nkunim amaye said you no kredi etie ewe Yesu Kristo din mu
Awurade wadi nkunim ama yɛn wɔ Yesu Kristo din mu. Second half yi deɛ Awurade wɔ haw biara ne yɛdi asie ne nya yɛ so tumi no yɛn so adane Awurade adane me ne me yere ne me ma yɛnya wɔn so tumi biribi biara yɛdi mu nkuguo no afei yɛn ne yɛbɛdi mu nkunim biribi biara yɛnim gu ase wɔ mu no yɛnya mu animonyam adeɛ bi yɛnya yɛ so ahoɔden no yɛnya ne so tumi a ɛkyɛn so ɛwɔ yɛn Awurade Yesu Kristo din mu ɔso agya Nyankopɔn wɔ ahoɔden foforo yɛ yɛde bɛdi nkunim yɛasrɛw na ade ama yɛn yɛsi ahohiahia ɛnsɔre mpire no Awurade sisi wɔ haw bia no kwan sɛdeɛ wasɛm seɛ Awurade ma esum nsi yɛ ne wɔn ntam firi sɛ woni wiase han ɔhan ne ɛnhyira ma yɛn sɛnea wadɔ yɛ teɛ sɛdeɛ ɔno kuradie teɛ sɛdeɛ ɔmɔborɔhunu ɛnsa da ne teɛ wɔ yɛn Awurade Yesu Kristo din mu yɛda wase nianka ɔpɛɛ so wɔde yɛ wo bosome nsia no so wɔantumi a wɔayɛ program foforo Yesu sɛ yɛnka nkyerɛ Nyankopɔn sɛ ɔnye yɛn mfiri ɔbɔnefoɔ no ɛnsɛm enti from now on the 1st kopim 31st so nipa bi ni wiase wadwen bi tia yɛn so ɔde bɛyɛ biribi abrɛ yɛ ase ɔde bɛtwa yɛn kwana so sɛ yɛn kwanhyia sɛ yɛ den ya Awurade mfa ne tenene nifa no ɛnye yɛn mfiri ɔbɔnefoɔ ne nsɛm yɛne yɛ abusua ne yɛ asafo pray ma wo ne so Awurade mfa ne tenene nifa no ɛmpagya yɛn sɛ biribi biara program biara wiase program ato ama obiara Awurade Nyankopɔn fa ne tenene nifa no ɔmfa mpagyaw biribi wiase nso atena se no ɔma program sɛ wodi ne so nkunim first half nti second half yi ɔno nso ɛwode bɛba wo so no sɛ Awurade Nyankopɔn Yesu agya second half yi na on the 1st July yɛn mpaebɔ ne yɛ adesrɛ ni agya wɔsrɛ wɔ Yesu din mu gye yɛn mfiri ɔbɔnefoɔ ne nsɛm biribi a wɔahyehyɛ de ato hɔ sɛ yɛbɛhyia nkwanhyia yɛbɛhyia ɛka yɛbɛhyia nimguaseɛ ɔhaw bi bɛba yɛn so Awurade yɛn Nyankopɔn gye yɛn mfiri ɔbɔnefoɔ ne nsɛm sɛnea wada yɛ teɛ Awurade yɛn Nyankopɔn gye yɛn mfiri ɔbɔnefoɔ ne nsɛm sɛdeɛ ɔmɔborɔhunu teɛ Awurade yɛn Nyankopɔn gye yɛn mfiri ɔbɔnefoɔ ne nsɛm sɛdeɛ wadɔ yɛ teɛ Awurade yɛn Nyankopɔn gye yɛn mfiri ɔbɔnefoɔ ne nsɛm onukuradie bebrebe nti wayam yɛ bebrebe nti wodum bebrebe nti anyama bɔne biara ɛne afidie biara yɛsunsum yɛn ɛwɔ bosome biara mu no Awurade fa wo tenene nifa no agye efiri ɔbɔnefoɔ ne nsɛm wonnim nea ɛwɔ yɛ anim na anim nea wahyehyɛ ma yɛn wɔso agya yɛne yɛ abusua yɛne yɛ asafo yɛne yɛ adɔfonom ɛne yɛ aboafoɔ Awurade gye yɛn mfiri ɔbɔnefoɔ ne nsɛm sɛdeɛ wadɔ yɛ teɛ sɛdeɛ wo nokoradie teɛ sɛdeɛ wo mmɔborɔhunu teɛ ɛwɔ Yesu Kristo din mu yɛda wase kenkan sɛm odi kae a mekaeɛ no Jeremia no Awurade sɛ adeɛ ne sɛe a no aba abɛyɛ no yie yɛbɛsrɛ Onyankopɔn awusua deɛ nti aba awiase no sɛ bɛpem nɛ ɛmaa mu ɛnɛ asɛm a watie nti ɔsɛ saa anizuade hu no start na wɔda yɛ so paa nanso wɔsɛ sɛ wɔgyaa biribiam sɛ deɛ adu no ayɛ too late ɛni Bible mu Awurade fam biribiara ne wa aka akyi wae me sɛ bɛka da koraa ma wawu a Awurade sɛ awieɛ no koraa yɛ bɛta sene ahyɛseɛ obiribiara ne wa asɛeɛ ti yɛ mpaebɔ ni na maame wɔ nisuade hunu ni da yɛ so bi entumi amamu ama no da bia wɔsɔre wɔka kyerɛ sɛ yɛro hu o na nka meme ba wiase mi tumi yɛse yanka nyeni still wo so ɛsɛ ɛte afa wo so yɛsrɛ yɛ Nyankopɔn sɛ Awurade me maame ne me papa ni suade hunu saa amamu a me fa me so mabusua ni nyina praise the Lord wɔn da yɛ so no ma emrem abaatai bebree ti yɛ yie ɛbam pɛpɛɛpɛ wɔsɛ me na mentumi a mentena ho ma me ma so mɛbrɛ sɛ me na paa na change apa deɛ yɛdi n'akyi no deɛ na ɛnso no yɛ wɔsɛ adeɛ ne sɛ ya mɛsa yɛ no foforo biem enhyira Awurade de to abusua ne so no sɛ wɔn wadi ka yɛ ntumi amfa ama a yɛ ne ayaba yi Awurade de soma yɛn ɛme yɛ de ba bɔmpa yɛ di m'akyi Awurade me da wase wodi me baawi ase ma abotaye bi o maame be hyɛ biribi ma ɛwɔ abusua a mefiri mu mesoro agya ne me Nyankopɔn anisuade hunu biara a mabusua etu ho anamon
na entumi amamu saa no na ekọ wie nkuguo wasɛm se yɛte sɛ dɔteɛ wɔ wɔn nsam sɛba saa wo saa de yɛ ade foforo ɛhyɛ wo ho animonyam awurade me Nyankopɔn yɛni so ade hunu biara ewiase atwa twene wodin mu awurade wodin mu saa fa me so ɛbɛyɛ ade foforo epagya busua ne si hɔ biem ma busua ne tu ade hunu mmerem na de atetefoɔ brehwɛɛyɛ na wani gyina ayɛ no ɛmfa Yesu so ɛmfa me so na ɛmmra biem ɛwɔ awurade Yesu din mu pray awurade Nyankopɔn pa yɛ na ebesi pɛpɛɛpɛ awurade hwehwɛ onipa ɔbɛpagya busua gyina wayɛ ready sɛ na me so biribi nsi awurade yɛ Nyankopɔn Yesu Kristo din mu nti awurade anisuade hunu biara ahwe aseɛ ɛbra yɛ nipa biada so wɔ hɔ yi yɛda so te aseɛ anidaso da so wɔ hɔ ma yɛ enkwagye da so wɔ hɔ ma yɛ enkunimdie da so wɔ hɔ ma yɛ yie bi da so wɔ hɔ ma yɛ adɔyɛ bi da so wɔ hɔ ma yɛ awurade me papa ni suade hunu me nananom da yɛ so biara antumi amma mu no awurade bra me da so te aseɛ abusua ne da so te aseɛ me yɛ busua ne mogya me yɛ busua ne de hyeɛ me Nyankopɔn we fa me so na de abusua yi ɛpere hwehwɛɛyɛ na wani gyina yɛ no awurade me mfa me so ɛwɔ Yesu din mu na ɛmmra awurade me mfa me so ɛwɔ Yesu din mu na ɛmmra aware pa no asetena pa no anyamsom papa no awurade osom papa no animuonyam papa no pagyaye no awurade saa da yɛ so no fa me so fa me ne me ma so ne pagya gyina hɔ bi abusua na ni so ade hunu ahwe aseɛ biara me Nyankopɔn fa me so pagya mabusua gyina hɔ bi pagya me papa ni so ade hunu pagya me maame ni so ade hunu pagya me nananom ni so ade hunu amano mmerem amfa me so amano mmerem awurade fa me yɛ ɔgyeɛ sɛdeɛ wodi David bɛyɛ ɔgyeɛ ama Israel ma wodi Goliath wodi David abɛyɛ ɔgyeɛ na obekum Goliath firi hɔ no awurade fa me so na bɛyɛ ɔgyeɛ ama mabusua sɛdeɛ wadɔ yɛ te fa me so sɛ David bɛgye me manfo menkunimdeɛ nyɛ yandeɛ sɛdeɛ wadɔ yɛ te ɛwɔ Nasarete ne Yesu Kristo din mu awurade Nyankopɔn we otumfo bibi biara asɛe dɔteɛ biara asɛe wɔ wɔn nsam ɛwɔ me mabrabom ɛwɔ me fie no awurade wo ma se Yesu din mu yɛ yɛn foforo yɛ te sɛ dɔteɛ ɛwɔ wɔn nsam awurade yɛ yɛn foforo yɛ me mma yi foforo yɛ mabusua yi foforo awurade mani suade hunu a me wɔ ma me mma wɔn sukuu sɛm no aware sɛm nneɛma bi asɛe biara awurade wo din mu yɛ wɔn foforo sɛdeɛ wadɔ yɛ te ma foforo yɛ honhom ensane wɔn so ma adɔyɛ honhom ensane wɔn so awurade ma ade foforo ensan hyɛseɛ awurade restart our life again restart our destiny again in the name of Jesus Christ yɛ Nyankopɔn we ma brabɔ ne nsan hyɛseɛ bi yɛ hyɛbra ne nsan hyɛseɛ bi anisuade hunu ne nsan hyɛseɛ bi yɛ da yɛ so ne nsan hyɛseɛ bi ɛwɔ Nasarete ne Yesu Kristo din mu nti yɛ da wase sɛdeɛ wadɔ yɛ tie Yesu se so bɔnefoɔ na bekum awiase ya me nso maba mɛma wanya adeɛ ne nya ne mmoro so abusua sɛ biribi a bɛba wo nsɛm biara ɛyɛ more than first one no a ɛfiri wo nsa no ɛsɛ ɔdɔ a wo nsa bɛka bie wɔ wasetene no waware mu no ɛyɛ more than brɛ wokunu hyia wo foforo na sɛ ɔyere hyia foforo adeɛ biara wɔ nsam de ne nsa bɛka wɔ abrabɔ mu a ɛnnɛ ayɛ su ntimi paa mini na nkadeɛ wei ɛnnɛ wotu w'ani a deɛ wohunu biara yɛ su ne awerɛhoɔ yɛsɛ yɛ Nyankopɔn sɛ awurade te bia na mewɔ mu nie nneɛma a na ɛkɔ so ni ɛnɛ meto m'ani a mehu wasɛm nti meda wase sɛ menya na menya no mmoro so mote menya ne deɛ mmoro so ma wo ne so ebo nyame mpaye sɛ biribi saa ba biem sɛ anigye ne saa ba biem sɛ ware ne saa gyina sɛ adwuma ne saa ba sɛ sika ne saa gyina sɛ dwadie ne saa gyina ne namɔ so sɛ biribi saa ba biem adeɛ biara ahwere wɔ yɛagye biribi afiri wo nsam wadeɛ bi afiri wo nsa nneɛma bi asɛe anaa sɛ awurade Nyankopɔn sɛ awurade ma menya biem sɛdeɛ wadɔ yɛ teɛ me nsa nka biem ma amoro kane deɛ no so ɔdɔ a ɛwɔ me ne m'adɔfo ntam
Emwa wa me ne madofo ntem megadifuo awurade biribi abonefuo na bawura masetenam na wawia de kobia awurade na de hyamanam mami nyansne kanedie no nyansa ne nimdie no mransne kanedie no ahomesua ne nkosronsne kanedie no nyankopon wa me mabrabom ne obonefuo na wi afiri me mam aye ahomesua ne ahoden nyansa ne nimdie awurade fama won na emro kanedie no sika sam adwuma sam akofam awurade wo Yesu Kristo dimu madwuma ne nsa amra bi sika ne nsne kanedie no awurade ahoden na me wo na namini sa ahoden ne bi entimi nhye bibia ase nkwawie pa ma me nsansa ka wa ahoden foforo ense kanedie no wa na strat ni Yesu dimu bibia bonefuo na de ne nsa ka mabrabo bibia wawi akro ade bia wasai no osre je sa twuma me biem twimadofo obra me twimaboafo obra twimadadidifo obra me twiminkuni mdia bra me biem twiminhyira bra me biem awurade nyankopon wo Yesu Kristo dimu ya de pa ni yenhyira biara ewiase afa onokredie bebrebenti ye nyankopon ma wo manse nyanya nomroso biribia wo susu so ogye firi ensam am yanim aguase awurade ma yenya enya nomroso sade wado yete wo Nazareth ni Yesu Kristo dimu ya dawase wo tie mpaibo awurade se mema wo daa aduane ka ye mpa ye mienu se awurade July ya yewuramu ade chinye biara ma me dairy bread awurade me fira di amemfa ni gie mra me da amemfa hoden foforo nsore awurade me no buku sa appointment enne se our dairy bread pray se awurade ho wo da nkwa wo da ni gie wo da hoden wo da nhira awurade mfama bi wane na bo awurade mpaye se awurade enne dai mi fira di ma me ne da aduane on the 2nd kosisa bosumi ni bekwa wieye me da aduane adechie biara awurade be ma me danimu aduane ne danimu ahoden danimu nhira ne danimu anichie awurade me na ye ne me soreye enne da me no me buku sa de me biesa appointment no ade to ho se ma me da biara mu anichie anadwum nkunimdie ni mu ahoden edam nkunimdie ni mu ahoden me dairy bread ne de awurade ma no mo me ne mabusua na de sese me ye ne da biara minya so ahoden ntumi nye ewo Yesu Kristo dimu mintumi ade nyina ye Kristo a wo hya meden no ade tia bia me fira dia minya didibia urade metu anamo bia enkunimdie nya media sadia wo no kredie tie wo ye na urade Yesu Kristo Nazareth ni ni dimu nti ya dawase wo no kredie bebrebe nti amen ye bo urade mpa ye se obkra biara wanyi nsan abosom wiemu no obewo no yeda na sese urade wa mana wo afa no afa ne ba de onipa susu afa se anyinsan no ho emmemu da na de wa ka se oba be nyinsan bosom nko obre nyina echi obewo no ye hwese busuani ni asafo ba bi adamfo bi a wanyinsan bi abewo nia wa hyehyɛ se wo ye na yiye bosom wiem awurade nyankopɔn menkunimdie nya ne dia se obi asusu se ayie mu animguase ya beka no a awurade ma ne nya nkunimdie ma no obi be wade afi mu bosom wiem awurade masa aware no enkwa wieye pa ye animguase bia ento ne da ma wono so ne bompaye fa ye nuanu ma wo biribi sonko obi so be court bosom wiem awurade mu enkodi nkunim sonko awurade ma nkunimdie nya ya adofo no dia won a wo tu anamo bia obi ti baabi hwese enko ye animguase ma wono awurade nyankopon ma ne ye nkunimdie ma won